Mbo mamno mompae ebre ba beche onyankopon asemu otufo onyankopon aba osoro ba asase ohene kronkra o kasa na obi nka bie na o sha egina wewurade na ompese dipa bewu akotojem eti wahomobro kase enti otokosoa esoyemu ewurade esraw boa o man ye dimenya wapede na opie woni monyamu ayanya yiraba yeda wase so wadoma boy o yesudim amepa Yesu Kristo o israw ba bia obi ase wageso enne me no twetwen komo kakra bi ewotwere esem no mo sanse asam no eye aduane twere asam no onim ze eye aduane o sori anopa onye koko aduane bi to say tea chasa lifting bi ani ade na chese awia ba mabomoden apampesie bi fufuo bi chese banku bi na madina na jonso mokoda maso ape bibi na mabo aguso kama na makwa akoda eno eye hunamu aduane sa aduane we se ye befa yanimu akwa akogu chese tiafim asai aprokwa na mom no ya waduane bi wono ma Jeremiah chapter 15 verse 16 o kan ho asem o se awurade wa asem no eba me nchen a na ye maduane awurade wa asem eba me nchen a ye aduane what is it eti awurade asem ba won nchen a ye aduane wherever you are se awurade asem ba na se one fa ekom bede okra ekom ebede okra ekom kasia pa ana ebede okra esansenti no adechie wo hoyi etwase ye sotweresem num na ye bomode abiem na de awurade de be ma bia no ye se de bi ede amount ba bia wiese duri eye ebre bi etwase nipa biala a wote asase we so no odani wachi na afi wo de kire ewiase na odani wanim na de be kire Kristo Yesu sanse twana me atiase according to 1 John chapter 2 verse 15 coming down o say mayendo wiase mendo muniema mendo wiase endo mu makeups mendo wiase what you say endo mu afefa de endo wiase endo mu dressing say onim wiase for dressing mendo bi da mendo wiase endo abrabo bone na mom no we ye brebia yade edo awurade ya tweme awurade yie ya tweme atwerasam no ya tweme kronkron ye ne tre nan abrabo de biara da ya kekamu a aya na nkrofo bi mo se ya bodam they don't know what they are saying ye hu bibi na bibi ba eti yetimi nkan no ntum da ya base ye kire on ye kire wiase fa na nyina asa wo wunim Yesu a wunim kwa so wo Yesu so na bo abrabo no bia so de opa obebra to agu. And then come on it said the visitation of the Lord. The visitation of the Lord. Are you prepared for the visitation of the Lord? Right? Ya won krofo bi otwesem no mu a awurade de o maye example ato ho amaye. Awurade nan kasa mo several chances. Awurade mo several chances. Ketwa so mo sachire o magire no munyankwa. Nanso these people never repented. Sangrofo we o man sachire o madwene da unto say Awurade esai wo. The visitation of the Lord. Abre Awurade etesoro. Na ohunu Abraham ni nyuma. Na ohunu Sarah ni nyuma. Oya na adwene se oba besen atwam. Na ma abofuo mienu akose Sodom and Gomorrah. Na Genesis chapter 18 no muduru ho no na afa mu no Abraham niye. Omokoso Abraham ahwe. That is the visitation of the Lord. Eti Awurade ni abofo no kosra Abraham. Pacho tie point ni you. Onyankopon ni abofo no kosra Abraham. Genesis chapter 18 verse 1 coming down. Na bro muduru ono ma pe Abraham oba brabotone papa na Nyankopon tam aye close. Papa no do Awurade one ne yiri nyina amuto Awurade. Menu adofo. Esan no Abraham ache abofo no ekofie Sarah sunya adaje serve abofo ne kama Abraham Sarah serve abofo ne wieye no tim se aduane a Sarah ye no eko dodom pa omunya chese hint na aduane ne wurawura mu no say yes oba papa aduane nie oba papa na aduane ne hwan Sarah aduane o ye de ma abofo nipo o Sarah ye nipa Sarah timye ye aduane edi ama abofo adi abofo ni di aduane ni wiye apa no mse abayo we maami we sadie waduane nsifo ye dei sadie osifo serve nipa ebe serve yen ya abofo nti no afisese ye beba na wo Sarah wanya ba pacho tio the visitation of the Lord abofo ne se Sarah afisese beduru na wanya ba
Maami bi tie me ne suban finti ni kunu kran onye aduane manini. Maami bi o tie me abra wo si so abrabo fi enti wan hu aduane ye. Abrabo fi eti enkwan wonim ye. Abrabo fi eti onha na aduane kan ano a obefe. Abrabo fi o onse niam bia ka chi ama o. Sarah abrabo tenene. Sarah abrabo kronkron. Na Sarah suwe urade. Na Sarah di ne hu si won mama Nyankopon said no. Abraham ikunu Abraham, I will follow you and I will follow your God. I will follow my husband Abraham and I will follow the God of Abraham. It says to no suwe urade. Etina duane o tena fie me kire no. O tena fie nya life bo. Abayo tie me ye nya life bo. Pacho tie ana nya makeups. Ana enye wanu a watwini gase enye honsam wurabi a watoato aseo patotio enye honsam wurabi a watoato aseo ana enye bleaching bi a wabirichie ana dia ware pa no ebeba ne mom no wusuban papa enu abrabo a obebu ebese wurade animonyam eti ukai 1 Peter chapter 3 verse 3 hono ba na ose ye amayo Onsho ye na momma masesade na enye hunamani de emo ahosesade enye makeup de ahosesade enye wake de ana wake ahosesade no memma no nya de mesabo ahosesade no ema no enye ornament ni jewelries na mom no kai na fe ma ahosesade enye hunhum de ma no nye akoma ani ni papa adwene papa na fa hyehyɛ wo ho adwene papa na fa siesie wo ho na sana Tio point no was na sana e ma kronkron mo tenase Sarah mono omo sese omo ho no omo so omo kununum ani awurade ani. The visitation of the Lord. Our brother be visit obi no so obi chase obi yire ho. Our brother be visit obi na ohye obi empra ho. Our brother be visit you. Where will you be found? Ahifa ni ebehu. Ahifa pa ni ebehu. Eti Awurade ene abofo ko visite Abraham ene ne yire Sarah. Omabra botiri ni nti no omunya aba ayefe na Isaac. Ahope na abofo twam ho. Abra abofo ni twam ho no pe they were going to visit Sodom and Gomorrah. Na abra mu du Sodom and Gomorrah no. These angels examine certain things. Amuko jina krono pronachi Genesis chapter 19 ano mu se krono di no mu no se oh obi na efa ne yirachi omu jina kronachi o omu so ade ne di no mu said no obi na efa ne kunachi omu so ade ne di no mu say obi na all born sa gbagba obi siwi obi botramo obi eye niema ense fata my be chacha apa na bo face no da angrofo e di emesemo Lord abrabo papa our dan is subedinti Awurade oje Lord ana abofo no omutwaja etu Sodom and Gomorrah mu ana osay wo. The same thing the Lord has given you authority and chance. The same thing the Lord always come and visit you. The biara do Awurade oba visit oba onya daje eba ne ma ho eba visit ne ma. Nti obaba no na wabraba awuye say de obo abrabo biara odi wiase abo obo ene emofra 18 years, 16 years, or person or toka, ne papa and tobie, and now before benya 25 years, or person will see a bronze twice of the audio. Ah, bravo, papa, near bravo to the India. Or the search a quaintin and nipe cum ni pampa, or Yenaho. At your radical visit too. Now, no monster, no call. Second visit, or Baba now Gusso, now Berjaman, no call. Third visit, or Babano, now still, what's your bicunu? Our rather say no. Akwawe mama ne chances bebre de bia me ba behwe turo na duaba no senka sa breka duaba na so na sade aduaba isu edi e me de abonua ene nkrante me twitwa dua nyina atu agu because edua mi dua ya no enya de ese eso aba because de bia da oba visit na nso enso aba odua aburo ewo wafuom aduru tam etwa sa aburo ne pese Okay, aburo no empese. Wanya fertilizer de egu aburo na still ampese. What do aburo yi ho akofa paafo o. Oma be do aburo yi ho a chese wetu omo ka waboka still aburo no ampese.
Pacho Bruno Bande. Oba owa kan obaya Bruno de. Obi chat watching. Eti mama ka se mi kire wa se Matthew chapter 13. Matthew chapter 13 verse number 30. Matthew chapter 13 verse 30. Osi hwe. Momma ni mienu nyina nyini enkosi twabere no. Na twabere no mu no, meka kire twafo no se mommo awura bone na no kane. Na mo nkyekire na fiafi. Emma won kwose. So because awura bone na nso aduaba bia. Awura bone na diaba ene na aba bia ye bone eti wo se hwe. Mommo aboa no na mi ko twajantum na me hye ase. It is the visitation of the Lord. Abra de be visite no. Abrabo be no baba betu wo. Abra de be visite wo. Na wo se obi yire. Wo be nu ho se. Eti Yesu Kristo and John the Baptist omo ka asem bi. John the Baptist ka asem bi Luke chapter 3 verse 8 no. O se hwe, se mo nya sakira madwuna na se mo. Se mo de mo ma awurade na mo se mo agi awurade di nukura mu a, mo sakira madwene. Na mo nso aba fata dwen sakira. Esense wode abonua no, wode atodua ne hini no. Wode ato ho. O se dua bia nso aba pa bia no obetwa. Tio John the Baptist o se dua nso aba pa no obetwa. Ana Yesu Kristo so say edua enso abapa no obetu ase according to Matthew chapter 15. O say hwe edua bia enso abapa bia no obetu. John the Baptist obetwa. Yesu Kristo so say obede on the on champo otu uhini ni nyina afira asase ase. Menu adofo say Awurade ka say one edi a untimi ngina no. Ba bia wiase aduru dan wachi efa kire wiase. Na fe dan wanim fa kire Awurade. Osuma Awurade a osomofa. Abrabo trene obobia obofa. Trene abrabo kronkron ya abrabo obobia obofa. Ba bia aduru ne ba bia tenase. Suade mo. Because ewiase a wodi akire no, emu ade dudu bie ni honom a ebedi wachi ede akọ. Usika ode ho atoso ma meka se mi kire onim dia ode ho atoso no. Ye won krofo bi on mo tena asase we so. Na omo onim die paa but omo de omo ho to Awurade so. Ye ka nimdie. Ye ka adwene. Ye ka fame a fame. Omo de omo to Awurade so. Etu nimdie ketua we na mbese obesuma Awurade. Nimdie ketua we ye no nimdie Awurade de ma Solomon. A tresam ni kire mu me yete asese ewiase ni pe ba ye nyina obien won ma no nimdie ese ni Solomon. Nanso we Solomon Sons of Solomon we niema ensama Solomon twerɛ. Proverbs we ensama Solomon ɔtwerɛ. Ecclesiastes we ensama Solomon ɔtwerɛ gu hɔ. Ni nimdie ne knowledge Awurade de ma no a ɛso se ni wiase ni panyina de no. Ɔsoso Awurade akira kwan. Na wagina Awurade mu yipa yie. Onto se wa emma bi emma na brabo eye basa. Ti uya brante a ginam kodura wiye. You are very careful no baby. You are very careful na bosom sam and ya dutuo ne niema ensem fata. And you are from Florida nase. And yes I bebregu. It knowledgeable people they were following Jesus Christ. Knowledgeable people they were searching for Jesus. According to the book of Matthew chapter 2 verse 12 coming here, who years to on my pet and then Yansafo, Edimirika noms and no, a quackosho hineno, Niako twa soreno, near Dinechi. So Yamfa, yes, you are better to go. Trana said, dear, said the Yanko do we are so than a double backo pet and a denamaye. Where Bagina de Biano, Ubenya Danqua. Now, where one Ginandiano, Obejira. Patotio, ya can't get out here, Ukotujum. And yes, I say so. I yira sem na ye can because as I say so say nipa yira ubenu obi ama na kire okwan na honhom yira no ukotojem honhom yira ukotojem ye kire okwan a enye yi o say wati a enye yi o sa kire wadwene a enye yi hweye na wanyira ankwan kotojem sa onyamfa Yesu Kristo akwanya daso wo honom ema so be so ready Yesu Kristo mu say kabo no so mu say wokra ene wagenkwa baby awiase duru no wiase abenja ewiase aben oja ewiase aben wosaye ewiase abenja ni wosaye run
for your soul. Hwehwɛ w'Awurade na okra ebeme. Hwehwɛ Awurade Yesu na okra ebeme. 2 Timothy chapter 2 verse 6. Ɔse na nneadua ba efifie na ya akuafo dua. So wo na akuafo dua ba na efifi wie a they expect say omubenya ɛho ɛnɔbae ni bi atete adie. Okuani bi adua ɛnɔbae a anase aduaba a ɔpɛse onye bibi efiri kua na oyenum. Onya mfaso bi efiri kua na oyenum. Pacho mfaso be na Awurade nya firi mu. Entra asase so nidi ennom enkoma abre Awurade nya oso mfaso because obetwa ato atwene. I'm telling you. Jeremiah chapter 2 verse 7 was sure mina medo ba asase we so mina menwene asase kama yi asase a Ghana asase a ento se beye yi asase a kube ewo so asase a prekasa ewo so asase obenya moko obenya jende asase a obenya de asase a buro wo so mi Awurade nam do ba asase a emo efifi wo so sanka debi nanka somye ani nuaba papa amango wa ha kese kodu anie pe nie na carrot nso etietuambi sanya ma papa we nyina Awurade na de ama ye sanka ababa wa ka udi bia na ka obodi no toso a na ka onipadua no unya granding na unya hoden a na ka odi ato ayeye dwom odi ato enase enwom ade asa Awurade Nyankopɔn nimonyam nanso odidi men odidi na men na wo kala no tosoa now the some mema udidi na men na kala no tosoa now the bodwaman udidi na men na sa unya hoden na de ya boshen na ohue nipa tugu ohue moja tugu okum nipa esai just abusia be very careful. Baba will be very careful. Sana apprentice who did now me now the some rough who did now me now the shui who did now me now the chintam petra more who did now me now they are cotton choba beer bar now no mansa. Be very careful because baby you said no area say beja na say tietie mu and any baby mu person mu say eja deri owiem na ka Awurade na eba na obi tietie mi na die na ekosuo na Yesu ni na Awurade jimi o sabe be ni pa bi mu person mu hu no ba no kwasam say satam na ye too late so onya fa hu ma Yesu abra eninie ebra no enie ekwaje abra no enie don't wait men try me Awurade me visit you abra otibone mu because obetu ato atwene and try me Awurade me visit you abra otwempena because obetu ato atwene and try me Awurade me visit you abra osiwi abra ose obi yire abra ose obi kun abra wo bo adwaman fa o yire ne ukunachi satam no benu ho say yodi Sodom and Gomorrah and Jesus say Jerusalem Jerusalem empra na me pese meboabo ma no meka ma adwene de akyerew empra na me pese wo kwabrei bra me nkyai empra na me pese kwaku adwoa afia ka me boaboa wa no me boaboa mu nyina no na ka me de maba me nkyai na so mampe adwamanti emanti boninti mampe Awurade se megya mofutuo de amamo Matthew chapter 23 verse 37 and 30 or say me megya mofutuo de amamo megya mo fie kurampo de amamo megya mabraba amamo megya mo ne nyina amamo na makwa akɔhye ewogem Awurade Kristo Yesu na sumbie ne ho mabronya kese ewe nyina so menua dafo sa onfa Yesu a bompa ebi afadi machi sa onfa Yesu Kristo nsu a na se owura afiri ho wakoto boni bi mamane bi mu a bompa we empa ye we bi afadi machi owura Yesu Kristo to me nyina wura una wuye na nansa osore ye Awurade Yesu enedai mede me ho ma ho me fa sa mi wura ene magenkwa enedai me Alhassan Razak bodin sheho me fa Awurade Yesu Kristo sa me kra ene magenkwa eti Awurade boa me ewo Yesu din amen Awurade Yesu Kristo na sumdie nka ne moja ne nkasa ma ne do ne humabro awo do nipa nti o de ne nipa bia be bo afode ma ye no enya osu adwuma
Awurade asɛm tumi emfolo baabi a wo bia. Awurade yiri word nkyerɛw baabi a wo bia ɛwɔ Yesu Kristo din. God bless you and guide you. Pastor, my telephone number nie ebia on TBB asana person frame ya. Number ni 0543334564. 0543334564. Evangelist Alasan Razak. Ebia utie me from outside so I plus 22354334564. God bless you and guide you in the name of Jesus. Amen.